Crisis na yɛ manage ne yie. Wei no, mpanimfoɔ no hu sɛ bɛba almost one year or 9 months ago, and ɛdeɛ na ɛyɛ fa For the past 2 years ni o. Yɛatwɛn ara ma adeɛ wei aba abɛ furu yɛ mu awura mprɛko pɛ. Ɛba saa na ɛden na wonim GES, wɔn wɔ nipa a wɔn kasa ma wɔn institution no. Ɛdeɛ na ɛkɔɔ so, Minister of Education deɛ na ɛkɔɔ so. Nti wei nyinaa no, parents na wɔn hu sɛ bɛba na wɔn nim wɔn underestimate the problem no. Nti afei paa na asɛ aba aba ɛnya abɛhia wɔn. Wɔn obi ba ekodi sukuu bɛyɛ bosom 2 ne fa na bosom 3 waba, obi bɛtena fie just 8 days, ebi mpo bɛɛ Ɛyɛ 10 days. 10 days na wɔn asan kɔ sukuu. 10 days. Teacher ni kɔfɛ sika no, ɛyi, parent ni kɔfɛ sika no, ɛhɛn wɔhɛn na ɔde akɔ akɔma teacher ɛfɛn sɛ sukuu wura no. Nti no, mpanimfoɔ a na wɔn hu sɛ wei bɛtumi asi a wɔn anyɛ ho hyehyɛ ama saa mmerɛ wei aba no, wɔn mɔ na asobɔdɔ no, because wɔn sɛ COVID time no, parents ne tena fie, yɛtua bi ka so, ate aseɛ, ɛma wote fie a sɛbi wɔmfa kaa sɛ aban ante wɔ ketewa so bia de ne nyinaa maa mo sɛ nka education kɔ saa no, biribi sɛ ebɛtumi aba daakye a bi sɛ nka preparation no nka ɛyɛ one month, one year earlier, nka obiara bɛtumi adi bi nkakra nkakra de baabi ato baabi. But deɛ aduru yi deɛ, ɛɛden ɛyɛ bɛbɔ atikyafoɔ anaasɛ school no bi aba so ɔmo atumi ama Ɔmo ayɛ parents no bi adjustment no, yeah. Ɔmo ayɛ adeɛ paa, but mo ma ka ebi obi tua no one year, one year foɔ no mpo deɛ, ɔman ɔmo bɛha ɔmo kakra because obi a wotua nkyɛn na ɔbɛtua no bi a September. One year. Nkyɛn no yɛ Ah. KNUST primary ne Aye, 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 saa aye. schools One no. year. Ɔmo de ebu Ɔmo a yɛde ma ɔmo na ɔmo tua no installment. Nti ɛno mu deɛ, ne nyinaa yɛ payment plan a mpanimfoɔ no ɔmo ayɛ. Nti no, Ɛhyehyɛ. megye di sɛ nka nhyehyɛeɛ wei baeɛ a, ɛna ɛho bɛhia sɛ nka ɔman time bi wɔ hɔ a nka ɔmo bɛte school fees nso kakra so, ɔho sɛ ebia wotua bia 3 million kora na agye no 1.5 a ɛyɛ, because September yaa new academic year nsa bɛhyɛ aseɛ. Nanka nti wɔn bɛyɛ dɛn? Ɛno So, sɛ wɔyɛ promotion July. no. July. Wɔyɛ July. Wɔyɛ third term no. That September Third wey term. nye new academic year o. The academic year that will reverse no, ɛyɛ next year o. Oh, September. Nti ɔmo de start Ɔmo de September. Ɔmo de start Ah, September. September Ti na wei. ɔmo ayɛ Na third term. na new academic year wey kura deɛ, ɛno no na nkwadaa no school books ni ade nyinaa sɛ bɛ mo. Ah, eti September Eti ni yɛ yɛbɛtɔ na books. New academic year no Yɛ emu promote ɔdu. no, aha, yɛ promote akwadaa, nti ɛnam ahokyerɛ no bɛba more. Nti o Hey! July, Yɛ promote 2 months akwadaa time. no. Mi dem ka sɛ next year o. Dabi, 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 September yɛ yi ɛna new academic year ne start. Webe. Ah, September yɛ, ɔmo bɛ ɔmo ɛhɔ na akwadaa ni ɔ class one, yɛ promote no kɔ class Okoto two, books bi a class wɔde three. ase bi wɔ. Okoto books ɛhɔ so na schools ni bɛ Nkwadaa sɛ ni books no. yɛ deɛ kyenkyen kyerɛ yɛ pɛ saa book wei. Nkwadaa ni Tí wọ́n books mɛ no. tua wɔ school hɔ nom aboa. Ɛ nkwadaa yà wọ ɔmo no, daakye ahwɛ ebi mu ɔmo bɛ nya spinal cord problem. Wɔpɛ wɔsɔ akwadaa bi book mu a ɔde kɔ school da. Emu duro. School bags no. School bags no. Na me deɛ, ɔman mi deɛ, Adai adai yà na wa. Books na bɔ mo akyi nyam ya sɛ mmerɛ yɛ nyane nkwa wɔn kɔ school no. Hey! Akora ketewa four Na thirty five. Kumasi, Ashanti Region yɛ. Nti yɛ dɛ. Greater Accra. Ɔmo a ɔmo tie yɛ. They wake the children up, they leave home by 4. Ɔbɛkɔ school no wɔ da. Eti akwadaa ni duru school a, obu hɔnom a by bɛɛ 7, 8 hɔ deɛ, ɔmo ntumi nyɛ biribiara o, because 4 no, nyɛ sɛ yɛnyane ne 4 o, yɛnyane ne Bɛɛ 3. 3 no wasɔre. Odidi bi a wadidi, eti obu a by 7 a.m. kura, 8, 9 ne kɔm de no nso, breakfast no wadi no 4. Nkwadaa na ɛwɔ aba this time ne deɛ, Nyame anim ni, Nyame na ɛhwɛ ɔmo so o. Obu a kura ahwɛ maame a ɔni kaa, ɔde ne kɔ gyina kaa kwan ho, ɔte tokuro bi mu a uncompleted area bi a ɔmo bɛ tutu ɔmo ahomakyɛ, because ɔyɛ least mistake ma ne bɔ no 5 ofie a, ɔmo nkɔ adwuma. Maame no kora wɔba kora no, wanhwee na sɛ obi akɔ ata. Yes, the hazards are just so much. Nti ɔman Nkwadaa ne yɛ bɔ yɛ wake ɔmo up early morning no. Ne yasa hyehyɛ nkwadaa no wɔ baase no mu, yasa hyehyɛ wɔn mo pa. Na obi wɔ nso so ɔbɛwie no, ɔmaame wɔ dwom nti ɔba dwom o, ɔmo bɛduru fie na ɛkɔbɔ 10, 11, traffic. Eti akwadaa no time a ɔde da yɛ just about 3 hours o. Oh. Ɛnɛ Oh. ɛyɛ the working society na. It's becoming something o. Abɛɛ the new normal a. Eti ɛnɛ malaria mpa nkwadaa nkwadaa no ho da, infections mpa ɔmo ho da. Yes. Because Sana- ɔda immune sana. system koraa tumi ɛkɔ soro, nkwadaa ne brɛ o.